Abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne ye. Sa wo ba Abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wachiri kase no eya wo ya, stroke eha wo no. Wamra Abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akire. Abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase. Fred doctor e wo 024 790 4473 and now 024 916 4977. Abotre clinic ye nam ako pressure kwan so be san yade. Sensu komodo na wunya delight natural mineral water no mo Asaase Yaa. Delight natural mineral water. Delight natural mineral water. Abujunsu no. Minua kai sa Delight natural mineral water yensu a obetimi dia brew su komase. Get the Ruler Distilleries and Trading Company Limited for say 024 408 5085. Na chipi kwaye waye. Kwaye fro abedin to any wo party. Delight natural mineral water. FD agi dwadie nkratu ya to. Ko she ni obia enya binhwe. Ohene irajo Aprebi nie me ne wo faya yatena se. Yenkwai ne enkohwe de enne ebesi wa Asaase Yaa bumra. Sa adwumadie yi enyumaku afa ho ka aye Lawson Delay Man capsule. Papa, asanto asema okay. Fiti da eno asoba ase oni ebe ye ntokwa o ka che me se o mpese obehu se me ni asanto anam no. Mi kwa mi hu na che. Tiere na otimi ba be se na mi mu ade akra metimi de ne ebe fia be se dem. Oh papa. Enye no kwa na obi eni. Osu. Ede me pewuye o. Kusa me nkasa wu afa me ko. So ko fo asamba mi wasa hwi ho. Me kama tia me hu da. Se me di wachi a. Ne nkasa wo se mayi wa ma. What you saw me catro? Papa, enti ati semhunu. Na kika be mo ato nsu na gu na wo de haban ahye. Mate. Obi ama ha sei. E na me nkwa na me dada em o. Papa de me kwa ba. Yo. Ka mo to me bosso. Na kika no bosso pepe kakape. Na de ko. Ka o so tira wo so nti. Papa. Nse ma kwa. Kaka chem se papa na samba ni wo yi ni. So wa so de wo nti hwe. Asaase Yaa enda o mi fritete entrede inti mitimo Asaase Yaa enda o mi fritete entrede inti mitimo Chai bisi chai do ya. Yeah, just your smile. Chai do ya me do ya. ya boa Mu da na mame na. Okuru ko jimi na o Mu da na mame. Ene de papa ni na de chenda. Ni wasi papa de agu ye pro. Ai u ye u fi. Simi Oh, man go go da. simi me na want man kire say ene na enye Bitin na go bo wo wia Abi ni mpuasi. Enti de wo ye hu okrom ha pan tie ye. ma bu se Me so mo fa no ko da. ma bu che wo so Mame. da brashe Chenda nyina. Tie ba ni sai papa hye wo kuno echi mo be pia. Me see ye sofo na ye ti dede na konkolele ye pie ba ya papa na ya soa ni. Bu se sram. Ankura o twitwi me be ma sa ankura no wa ya me Ko fo bi aburo nu bi so. Ebe to mu da. So bi mu dia wo ye pe ye. Sawi ni ba. Aye. Wo ye de. Papa. So ye hu sei pa na ye de. Wugu woni mase wo from ha. Mankura ye na ke yemfa metu so. Na tu o mo. Won fa wasa mo kwa no mo nya sa Ko fo bi aburo nu bi so. Sawi ni ba. Papa ni mu nyansa. Wo ye de. Ba wu sesi. Papa de o ye na nye wo gu ye ni mase. O ma ni wabusia na wo gu ye ni mase no. O de o ni afani ni mase. Oh, na shi. Wo me gwa wa de. Sa keke no. Jam. Wo gu awade ya ba.
Aso. Oni apanyu de. Aso. Enfa nya ashamu. Oh yo. Oh, how do I want it? We are what papa. I want it, Bema to papa to tell our papa. Yeah, Papa de na wo ya ho sa. E me so mi mu. Say. Yeah. Papa. Yeah. E die pa na wo du wi ase. Awugu nwani mu ase wo krom hanom sei saa. Abra wo ma so so aware aye pese e kwa aware no. Ye wu ye hwa na be fi ase abefe yakọ. Enkotre baba. Janse nhunu na ka. Janse nhunu. Mi se nhunu. Enkotre da ebe wa wo ma. What did you do? Asemu be ni ma me. Ye ya wo de bia na wo ka. Wo ti mi show kunu yo ba na san na da o dem ho agu so. So wo ya sa no. Anya wo na ya hwan. Wo bu e cha din den den ti o. Wo se tell you wo su ti anu. Ajay! Wa tu mi ka ja! Hey! Papa. Me na wo se dey. Me na me se. Wo dira ha ka. Wa se wa. Yeah. Sibiri no. Hey. Sibiri no. Bebe sibiri. Ufujani. Papa, agumia. Ya ube pira. Wa cha wa ti ati. Ungo me gani. Me ko me ka. Ube cha pira. Ano so. Ya. Wa ba sibiri me. Zawai. Wa jawai. Papa tuom. Zawai furo omo man. Papa tuom. Papa wo bo sa ele mo na. Wo nya sa wa na wo ne. Zawani. Papa wo nya hu hwe. Mama ka se. Wo nya hu hwe. Mana mama ya sa buri ya. Wo nya hu hwe. Pasi kai me bra. Pasi kai. Papa wo bo me. Oh. Ben, mem tuo. Uni tuo. Obama wa ba. Amonu, eye pa se machi aha. Wo no ka me ho nsema acha me papa no. Na ko ka ho nsema acha papa sesen. Eno na na ka acha papa se wo be hu se asanto aba me ko. Ono wo papa se me. Na asanto aba ho, enu asanto aba ma ho. Amonu we, ti nie, me ko dua ma na me tere me mpe me ho asem. Dimbone ne yebo me. E pa chew. So wa so wa keka enye me so. Ha ko fu. Umu ade ohun. Hwe. Umu ade. Wo ko di mu konkonsa wo se ka che me se mi mu ade. Wo de wani hu sa santo aba me ho. Ma fu me ni hu sa santo aba ho a. Enu ankoma na chi won nam ho ye den. Ti asem bi ya oka. E bu le to ho nya kwan. Ha? Wo ko ho obi. Ti anu che sa ya oba me ho ana. Me de sa magusua ne se na mu sitie no. Me mpe nsem keka bia. Wo ti asem na me ka kire no. Ko fusu. Ko ka so ti kan ni. Hwe. Me nyam tipa no a ko di mu konkonsa ne. Ha? Me de sa mo nsem keka mani nyi ho. So unim ho.
Ago. Young Conton, Mami Jennifer, Mwaju. yeah, let's say, But your mamma said we're Johnny Pride. hey, show of me, a few. Yeah, we pack a tennis and see on Cafra. Me and me, a semi day, but me really a few. And you're quite met you, why? I said, won't pay me back. The bad I said, Kwa kufri mpo we paudie. Na jai se bi mi abe ma chi nuwa die. Papa ni mutu sa. Aso. Yes. Mama ka ho. No nua be ma chi, no nua be ma chi. Nua be ma so num nyansa, no na chi na mi di. Me se be yire na odi na chi. Wodi mi nua be ma yire chi. Ti ja wa ba no. Aso, shey. E di a shey na me. Ka sa yi. Yeah. Yo ka sa yi. Wanyini. Yo. Wo si so na pa wo die. Ana na wo ya kanya ni se me. Mi nua be ma yire. E chi na wo die. Hanyi mutu sa. Aso obehunu nyansa hu nyansa. Wo hwe ya be do kompanifo anim. Wo wani wo. Wo hwe be do kompanifo anim. Wo kompanifo anim ade na be sie. Asam ye bedi, ye di so abedi fo. Ye di asam na wo bedi fo. Wo na wo ye dance ni ma wo ni be ma na na. Wo ni pa no. Wo ba sa wo wre no. Wo wre mi ni aba ma na yire no. Me me hwe. Kwa go fun pa. Oni mi na egu ase. Kwa go fun pa we. Wa so oni wa egu ase. Every yes, sir. Unu ya be ma the same. Kwa go fun pa we. Me se pa wo yiro na ja mi nua be ma na yire ma no. Ja fo wa ma mi nua be ma na se mi di ni. Kwa la la. Unu ya be ma se mi di ni. Wo we no. Ya chu. Ya chu wo di mi kwa nfi abedi fo. Wo beti ni agina se be do ko ba bia wo beti ni agi adanse se. Wa hu se me ni wo. Ekura mo wa na anim. Wa na anim okura mo ha. Kwa ku firi pa pa odia. Kwa ku firi pa pa odia. Kwa ku firi pa pa odia. Pa odia. O ya lo bo. Me me ya. Kwa dam na onim. Me me ya le O ba. dam. Me se wa pa odia. Me me nya boda fu ani agro o. Ku wa di ma si okura ni. E de obua. Me me bua. Obua. Me me bua. Kwa la la yiri janu. Wo ba ti be bu. Kwa la yiri janu. Pa odia. Kwa ku firi pa. Pa odia. Oni pa jeje fo osere bonsam. Me se. Oni pa jeje fo osere bonsam. Aso. Pa odia. Aso amame nya na ma di o so ayi. Me se. O ya panyin. Pa so no dia. Na ja mi nua ba ma na yiri. Aman. Unu ya be ma no num nyansa. Ya o tie yi o chekura. Unu ya be ma ne wadure. Nti pa bi o chekura. Obache. Chese na yira wa en ho ade. Wode na wo ne yam na nyina. To so pa. Ya me na be pa we se me ka me pe no ata ma ya. Wo bua. O chere. Wo bua. Wo da ka wo wa. Me se ja mi nua ba ma na yiri ma no. Asaase Yaa, da ho mi fritete. Mi fritete entredenti, mi timo. Asaase Yaa, me da ho mi fritete. Mi fritete entredenti, mi timo. Asaase Yaa, da ho mi fritete. Mi fritete entredenti, mi timo. Asaase Yaa, me da ho mi fritete. Mi fritete entredenti, mi timo. Me da ho mi fritete, me dem da ho mi fritete. Me dia ni abrewatia intono ana muntieno. Me da ho mi fritete. Me da ho mi fritete. Me dia ni abrewatia intono ana muntieno. Me da ho mi fritete. Me da ho mi fritete. Me dia ni abrewatia intono ana muntieno. Me da ho mi fritete. Me da ho mi fritete. Me dia ni abrewatia intono ana muntieno. Ye kofi kese mu ye ko ti aduma kuma sema abrewati na dwemu ye kofi kese mu ye kofi kese mu ye kofi kese mu abrewati na dwemu ye kofi kese mu ye kofi kese mu ye ko ti aduma kuma sema abrewati na dwemu ye kofi kese mu ye kofi kese mu ye kofi kese mu abrewati na dwemu ye kofi kese mu. Asaase Yaa,
mitimo. Asaase Yaa, me da home me free to think trading mitimo. Asaase Yaa, da home free to think. Abriwati atamuna se. Mate. Nanu nchiramu. Akuma swadi nyina. Benye mamo. Yeko fike siemu eko tiado makuma sema abrewati na dwemu yeko fike siemu abrewati na dwemu yeko fike siemu eko tiado makuma sema abrewati na dwemu yeko fike siemu abrewati na dwemu yeko fike siemu. Ajekum. Wana fi anu ana. Ajekum. Hey, it is a dembo. Hey. Ajekum. Hey, atia tse. Sasa me nyina wo da so da ho. Won konsu. Ade ne de bedware akwafu. Hey, yana mbi so asem no. Nse manya ma so la. She. Kan sorry no kofa ade no konsuo. Ensu wo papa kran so na dware. Kan. Manya ma so amoko. Ezekum chesa wo pese me ena no pa me sorry e konsuo bra wo ma dware. Nse manya ma so la. She. Se wa nya mesian konsuo dwuma bi de bediwo. Kan Ejekum, ene me kasa da ho kire me. Mesi mo ko. Ta o se fa na be se kusensu on mami na me e fa ndare ni nkwafu. Eno so ase ne sei. Brewa. Nale na no pe kuka se e di asem. Ejaboku. De Ejekum ye ku fi ha no. Enya de papa. Ane. Hwe emna aso a. On sorry mpo no makase o ko akra kusensu aba me adware. O da so da ho twetwe mu. Na Ejekum. Are wo su ko nsu na na. Baba moko. Na o ba ko wo te wo yere. Wo dina ho wo yere. O so fa so ne se ofia. Wo so fa so pa anything. Bewa. Enti ya me pe mo komu no. Oh. Ah wo kwa kwa na fe kwa de ya brew. Wo be kwa won ko. Me so fa so ne se. Wo ti fia ne so fa so. Tie. Enso no won ka se won ko. Wo so wo be ko. Itu de nyabotre ne ma no be hima num bi no fa nya ahobo no wonko so ai abo ahima ye na du ho ye we de manko ye we me se me manko ai ja atuma be si kokon atuma bu si afanyini o ba kokura me se me manko me manko nya me nya ma no tumi so she kokuma wu ma nko o ni ma no me dia koto dem me ma wo ko de me ma ko na sa ya wo ni suba yo yira de wo ye be pa me na wo bu mi bia wo me sa atana dem ho wo di je wo ya ma tu kama me nya mo me ma nko me se me mpene ma nko na de bia be ko bia me no wo se na be bia be da me no ko kuma ni ma nko she o ka se be dia ma na me se tu mpene ko be yo ma nko me se ko kuma ni be bia be ko me no akwala yu se me techu ni se ho na me shente na ase ne se me na me konsuo ma nyaare na asema me kan wonte me chese sa afi ni wasori etu de manismanum bi no mfanya ahoboa no nko ohun se yesi yote ya nti yote yesusu wo hu ase kire obi twam sisia na woni akwara mu yikuka de obeka ni se akwara be nya obanti na wo tete ne sa wo so aka bi ede be na me enye awo ma wo oh
hwe menka asem hyemano asema menka hyemano na madi ma bro ena de me kunsu akabi ezebeku obia be kasa asem wudie na mi so ntumi nka bi da mi se menka asem hyemano menka sa mesi di obi twam na won ti asem amoka na ye obeka no na menka se sa na tie doka na se nse awona na udi twa me mpoi no manja di afri na medi ma bro na no mo me wai ya ba ko grave na no wai ya Fredi ma bro na no wai papa she ande ya makum wu kokrom se adentina ediana ntina wu kokrom akwa ede ale hwane hawo ha mese bua wo ne konsuo no bra se nsuo ntina se woni emire mo kontokoi me bua enti bua wo ne ko se nsuo no bra so ate Asaase Yaa da me fritete trading team timo Asaase Yaa da me fritete trading team Asaase Yaa da me ma fa mama mi bi abọ mani ma ma jamu de ama mama a mama mu ntimi na adwuma na dwo no kura boni fo am de tikroma kuma nkwa ke sensu egu so ma hu so fu akwa Efritete oduma nkoma bo Asaase Yaa nso ye oduma nkoma Asaase Yaa fritete onyankopon de otesoro nani ko asaase hunti osi asaase ye ne na asenti aso Asaase Yaa mponi amoi onyame ankwati asaase anye bibi oyoye Asaase akwa ye kokromoti isa ne ho bopo enye ye onyame bonsu eda asaase obodu esi asaase so no ba ebe fifi efra asaase Asaase Yaa no abusia mema wakwa aba wahunu bi empanisi wani samu a ye ni nyaw de si ye nyina achia me adi masem ka na fe na mba besi so na emom ye de ye ba bedi hunu abobo ne adi na buwie ne adi na tepoi na wonso eni nti ye de ahoma no beto dwa aya wonso bra so ye nyina ye nkyere ya dwene ewo aya Asaase Yaa sinimo na tonte ye nom sa ne ye fa dwene me de me se ye hwesini na ye fa mu adwene nti ye fa bibi mfamfiri mu ye sua de pa ofa akwaba ya media na hima na empo no to say obo ade adom ye nyansi na wotwe efoforo e woye ni mo nso ese woni mu ye be wabre mabuto ese menana kura du yadom edu baby ya na makano asante hima asante me nyansi from kranko ebre micro ya na makano pa ntina du baby ya na mabuto no ya mencheche owure oncheche nyina yewure du baby na makaina na yo ofa yakwa kohwa Asaase Yaa ba so ne wani di akire pa yo na ayede na konko lelele timi bro mana sini pon efa ne chechire no kwasemini kane na kase hunu ani se be hunu se ensa abro obi a na ka panini obi nya abrantie moro da bi na ka panini ya opanyini hu wono na sese wobro na sabi o ampani se obo obra yi a udidi kwa wawo awopa wanye oba awo babunu di ama nase enti nase so ye be ma yiri fie pa ya ne mpomo odele enti se ensa bono
abontena ese so de na se befie na sebe obekata no hoye na o ka se kane no a pani wapanyine ho wono na ese so obo adenti na wo se pani na ebro ona na dwendwena do so ona na dwendwene do so wono so e wode he ho de adwendwene do so no se na brabo obebo ye nyina no de na odi gya nchirima eja papa ade ben na wotumi ayo de edi kan no ye to so bio ese se odwene se no no kura obekọ ne sei so duma nkoma to ne nsa frɛ no a obekọ awia na anwumre ana anajo ana mpo da suom eno so ye baako ya ntema obi tumi bro ai ye to so bio ebi ana sebe wontimi na enidi na mo otimi didi eda eno so eho adwendwene etima bema bro bema etwitwa bi nti basa ade na je se de wanyini na so ye sa ade na so wofa ti sa ko ho aye da bi kai eno de mo mro wo ho da bi mpani si osu anto a ade besa ere wa so e body eze ne mfamo na se obetopo nkwa nante fom de ya na ahomete na so wofa se de wo kan yi se bia otimi didi da na mum so wo da didi na se nka de obedi wo so nka wadi awie wadi awo mawu ewo mu awie enti nka ye de na wo no e ma wo bro mpani se aduane koyi mfono enti wo ba asante mema fufuo obi timi di ni mprenu da ko nya no pa mini ya be me boss mi na pa wi anwumra kura medi enti sebe oyire nya onua onye obusuani onye obogya bi tin se so ma na ye wadwene se sebia mu sebia so oyire honye wakono na ebi a wo ware obusuani ye bia me ko benena na na mwale ko nani ende duru ba bia enua sunu bedadi eno ntia na wadaro mebu mehye ekwan a ne ba no fa so be kasa awose a eno so mani anye ho wose sensa bro ne sen ensese ugina nanim kasa se papa de wuyeye ana de wuye wo bibi ka odi si wuni so ma me wadaro ma ye ne nkasa na saa ne ma we oyo no wontimi nyae ma ye ofa wo de ya na wo ke kan de ya na ya tete abrabo na wo boyo o kasa si osi anim saa utumi nya hawo de edi kan sunsum a kata wo simu a kata wo so no wotumi ni nsafiri wo so ma oni padu anyam bia no anu apa ni padu anyam ai etimi nyam ebio obi wo ho no ma se me e kasa obi ni padu anyam a obi wo ho a onyare so ntiapo uhu no kane no se de no ositie no sei wahwinhwai enso ono emu wo hu so yale no wa kasa mo ano atra pani bi ana wose ana wuni etimi ne sa hawo no ba ye to so bio se ye kwotro se mukra enkwada bi hunu se obi odi ka abro kane e wa asase so eye Noah Noah wa ye sebe she mama enipa wura mu no adeje wo no monkwa Noah broi ma ne ma e kan ho asem omuhu na adeja so oduma nkoma to sebe ne yafunu ebio ohene bi sai asadenden ma ne ho pai e ma ne yere mpo bie na no e kan bi ohene America na se woni mo henkro David enti ba sa no nyame to oba no so yafunu enti wo se de uhunu na daja o se we uhunu na daja o ye bibia sebe empanisi e kan ohene nim badwoma se na wani e dredodo ti wo se o kan o se asema uhunu ne kasu enye se sebe na ababa no betumi aka o se anim saa wa bra okunu ye hoho ai nanso konkolelele wo duebo na ofa owusu ani jemfu aso eja ofrafo mu bo na misroma no wo no ne mienu anobaba ya no wo no mo eyi hoyi na misroma no pa misroma jemfu a o na ima no so enye kura na me gina saa de ko so kwan mu ho no akwantimfi no e de atu enipa ne bi mufo wo hia bemuwa na brantia ne hunsuo gina ne ho so wonkuwa na nam afom kwan so anamon kwan ya namafo be kasa path road e na onam so e na wahia bema wo gina so mojamono o se kuta sekan wo sekan bo o yente nanim
saa yɛ ntene no koraa mɛma ne so a ɔbaa nso ayɛ ntene ya na mɛma na woni ne di anobaaba yɛ ɛna obiara so ne bufu a na ne nyansa so ate ɔbɛyɛ deɛ nsɛ so ɔyɛ awie na owie a n'ani aba ne ho so saa abranteɛ to hyɛ wo so a ebia no wantimi anya ahoɔden amfa benabɔ ankɔbɔ amaneɛ o na akɔbɔ amaneɛ koraa ne yɛtwe n'aso a aso twɛn ne sɛteɛ biara no wobɛkɔ akɔda de bia ɛdɛn mɔ wie ne ho bɛtɔ no enti mesrɛ ɔnom a ɛne afoforɔ bɔ hyeɛ ɔnom a ɔmo ne mmeranteɛ bi twe mpena me wobɛtumi ayɛ me dɛn nka wobɛhunu waaso timi so ɔwura yi ɔka ne ho a wantu se a emogya bɛfiri wo ho aba ɛnyɛ gye wa no wate mesrɛ wo a wada da bia meka sɛ ketewa bi anim dabi bɛma obia so yɛ bɛmo so ɔnyɛ bɛmo obia wa wogidi sa nhwɛ a obɛtumi a watoto ato wo ɔbɛbɔ wa mo ana ya no brɛbrɛ mo nkɔ ne baabi na fo ahoɔden ɛnante ti we na nka susu sɛ gyemfo a enka mo mfi no dabi ko wo mmra fie na ne enka oni obeduru fie na ne oni ni wura kra na ne wɔ asɛm bi ka no aka akeka kyerɛ no tie ɛne abusua yɛ nyinaa fituo ɛde ma yɛ ho ɛmaa ya no adi wure me enka obedem ka me ka sɛ nso wa ene krom ha wa no fe na wo da ha obeda kwa omia ne nsɛm kakra bi mere bi me kai sɛ na me gyina form 1 na abrantie bi na obia ni me sɛ metima abo no na abrantie ma twɛdeɛ so metiri ho ha po adwa awɔsen bi egu me no na meje me ho anye ɔmso wobetima abo no betima ye me wuri sɛ covid apatwe ye me yedum ya yedum abrantie no so no onim sɛ metimi abo no na enso twɛdeɛ na ebo metiri mu amomani ho ha ehwa kirikiriki ko da ekro no na me se awɔsen bi egu me no sa abrantie no to aso bi wa kamtiem na enso abasa aba abasa so enti mesrɛ sɛ wontimi obi anyegye ano na oba kra de bema de anyegye ano so wo sa so wo ye de wanyini sɛ de nkɔ ho me de sika na kuta no twɛdeɛ na no fo so kum wakum waprawo sika na kuta no na ma misuro no pa me fa che no so bia ba ho no so hello yo wati ato wo fa na na so so asɛdeɛ wo ka sɛdeɛ wo si ye ne bayi waji corona boso oh here ne ba no obi ne di agro waji corona boso ne ntia ma me ka so waji aboso ne se ekwan ya ofa so a ɔko ama ne nua bɛ ma konkolelele me wie kran ko ekwan ya ofa so a okakasa kyerɛ sɛbɛ ɛja sɛe ne ba ekwan ya ofa so kyerɛ sɛ empanisi ye chedi na agye ono kwa ne din bɛyi ɛne wagye enti ɛsɛ so hwɛ yie wo de hye a ɛsɛ sɛ ɔma akasa ho bɛnyam okasa ho amanyam sɛbe ɛmoa ɛma afoforo mfo obuo ne anidie ma wo isanse wɔyɛ de hye we kura be kum kura sɛbe mu sɛbe so na sɛbe bɛma bia ni nachi na de sorry a wɔkɔ bɛ gege sebɔkrama no wo yɛ ɔdi wo sebɔkrama pa o to wakyɛw ne ho ade a wɔpene ho na so kwa kufiri mpo wɔ no so duebo na sɛ wɔ ni yiri o sense na ne da so kachini ayi mu yi konkola lele yiri mu yi o nyame anim ni sɛ bɛma enyini duru mfinhyia bi ba cha meba bɛma nyini duru mfinhyia bi ba na mo ato aso ho hello hene wodi ni dia wokasa firi papa hello me ba cha mete wonka wodi ni dia wokasa firi hello ana hono sa emsa mo me mete wonka papa ya fro say hello papa cho ye hwe ofoforo ma me ofa o se bema unyini duru mfinhyia bi na woni yira ana ai na se woni yira na oso obewa o mfinhyia na me kan ye mfinhyia aduanan ne akire te se bia na na afiri eti burukusunum ede kosoro ai o pa ya ma ede kosoro o pa ya ma nya no kwasem ni wo wa na hweye ba cha me ba hello hello asemo
na de me fidie ne mo ame Hello. hello but so ya na mo check me lines ne ma me yi ofa Hello. Sebema no ai sebema no edi mfinhia bi saade kosora ya na asem kakra wo ho na oniyire no so obewawa esese uma kode ani unya kode ani ofa adentia ye ntia meti saa no se wonya ahia na wo pepe saa bema no odi mfinhia pii no ya onwale ye no sebe de ne yira free mu de no nko na de onwale da no so wonya ahia no wo pepe na de na no monyom so ye se bia na no monyom no wo ho no so te wo na enso saa de ka wa bebo se amane ya na bebo yonku bi amane se bema mia wani ne pe bi mam ai isanse basa ojo ho anye di satie bia no wo bebo yonku ana wo se amane ya na pe bi mam na anya saa bidia na saa ahia ene pepe ene obi ahia so ana setena den pa saa ai so obi ahia oprapra no ho enti unya be ka no ho pe o ya de ebu so asebere na no o nyinya nanim ye obi bia no se enti se ne de no a enye papa ena nipa so yese ne enye pe de yentimi so nye pe da enti mesre se kwakufrem po wade a onwale ye no na ebia no ahia kuro no mu ana wo pepe nse tene nsem woden o ma na nsem enso ti mesi na nkwase na nsuro moja dabi ofa ahia edi ba ko foforo bi wona mpese me kai na nka me bisa ni me no de eye na so me kai a me ba so me nyam enka ye ofa obi a wa ahia ene oba oniba onu mmiri de na setena ya pa nia oniba no enye wonu nyina na o ma setena enye de obi wo so ana na hwene mu bon no me keka de abesi bene wa ai ene ajekum se na ba no ma enti show ai ni kuni kwa kan ya na mi ni benti ekwa ya se de wo si bobna ekwa ya ofa so kasa akoda no ho no enye ne kwansoro no enye bibia di adanse ese omfa akoda ne nyehwe ana omfa ne nyehwe wasi kokromotie na no sa na no wo frɛ no kokromotie kyerɛ twesini so ye twesini dia ene ni nsuo de ope enam ya nwie mfiase nche tinka abo ho so na wa ye wa de woti we sebe ye funtia wodi me hene ne tintia me hene na aduane se ne bekɔ ne yam so entika wa abo ho so no wa ye wadwuma kama na ote oba bi ekobasa akoda ne ntime ha wo na wukunu kase hwe yie na hwe ade wo twamu bi ebe susu se senka wo bania o se na de wo aka bi ane so eno so ma na te saa no ya sebe o awo nya maaye wa awade mu na abrabo mu no se wo yonku bi ka wo asem ankyere se wone to ka wo asem ede atwapo wo de ade agro nya wu nti ene wo ye saa na fa sa wo de yemfa ni agro wo so obi wo ye na mu ni obi yemfa ni agro yemfa ntwapoa nya me na de ma de anti ensasa wo kra wo we ne nkomodie ne na gudie ne de ye so nya me na de ma na enso eduru ba bi a emfomso bi tumi ma oba bi sebe na wo teko obi wo ha na odoma nkoma bo ne sebe wo miensa ba wo mienu udi emfinhia aduasa awo ebi emfinhia aduasa mienu wo emfinhia aduonu wo na saa bra ne ba ya sida bi me de me mo me life nyu ana say me nye mani nwie na saa nkoda nyina wasi wonum kwai ebre bi beduru a sika ba eniema nyina ekoyie na enso sabi akoda wo de ne to ketepa bi so no na ho ayede na ma ho timedie me se so ye mfomso sabi o na akonyinse a wo na obi eni wo de bode ahan agihire ne bada na se mami ebna boy na wo hwe na enro wo sei wo se o ka se onkwa wo so bi die ni nka me anya bakora nka mpe mo kasa mutumi no eye adwuma papa onkwa wo so bi die obi timi ka che ne yonko ma no asumesi na de be ma ne nam ni ni sika me jiji na di yemfa kwa no so na se ni no ko nyinso hia we me de ne be kwa ya me ne di ni mani ma na me di di mechi kasa mutumi be ye adwuma
na ye adwuma wie so a ansa na wani beba wo ho so no na niema akachi ena ne ya wo se sebe na bo mu me kire ne bete bo no ekobehie nti wo mpe ya ususu hu a kire wo yonko no wo twen wo ho ana wafa na yonko no fa na saa wie a afebo nso ne ntembesei obi wo ho a wo ne obi tie no wo se wo ma 50 cedis a day ono so 20 cedis kra ne nsanka na kumase yonko nti wo se me 150 Ghana cedis obwa eda obetwe ho se kim no somua o chen kitagene so okura mu ni ese twe obey se papa yi ni sika kenne obepa kenne ma so okọ onwale magimedi no ba se sika obey ma ho a na ne nya ntoko se ne obekum ne na se sika ni ho a me ko ede na aya me wo awade no aya me ko ada onko ne be oye ugro ho obekọ nso am na mom se sika wo ho dia ene ne obekum ato ha onko no obi medi o debi obeka se me no na abre aso me ka se kro oba na wanya usika de da obeka se me no na papa ya se mo kai emu da ho pa na nso o gina no asibone otum se wonne ne bone kra o dabi se no usika na afutuo kwan so ene odi tu no zo ntie etu da so hyedem ha abrantie wate nani afekwa na wo ba we kwa na abenya ne no obi a so oda sore a foforo ya na sabe o nani so emma nani so ntete o se tobo asema na moabo ho be si manum dabi afa ma we de anya wo asem anya ani ka de nanso me so metena sese a de mani bi wo ho a wonnim enim ma no ya na yesu ni ye ban bi so ye de na die no me gidi se no so kwa timi ya kwansidie ma ye ba bi hwe se de wo si ya ba me obema me gidi pa sese ye wo ba o mane mprada dabi se wo se be me pra ya kan ma mu ha no mo no enya dia ye fi se ba ye pra no ye mo mu nsum wo pra na bisa wo se fatwa na minti aso akosikoko di school by no se me ma ne ma nyina mpra enti school mu ne ye pra nanso wo be dum fie dia ye ma me ma mpra ma ne pra so ye mo mpra ene nie ma bi ne se dia wo kasa ne hu ade no so wo pebi na wo tete dia wo so ne atie yi na wo be so be da nya bi wo se to me ya na me hwa be tena sese a to da yesu ene ban bi na di na ebi kura emanya me hwa so hiraye ene no so timi san ya kwansidie so ba bi o o hene kanetete no se oba ekwa awade no onya ba yetimi ye abaduaba e de ma no na ojeje ne se ba e ma otumi nya ba ne bi ukofra wantamu a water region ene ye da so ho mo piafo e me bi me ko me da menu an mo sepa so no ye sa de asigami o mu dwa ba ko ya na togo fo ho na akokofa de bo hu ma no bo ha boli tire no waboro no shenechi abuduaba na shenechi ene ni na nyina cherese woni ba o pebi ebio oba onwoye okwa awade ase buru mfinhia miensa na onwoye no onkontokwa bontene ya santefo amamre said ye be ya obi mese we ya eti so obi tia wona so kra akobo nua bi ya sabe ye musabe ye son wa wo pen ya na wo fie kobo na mane no no abegina be ko ama wa de dabi mpado makoma sembi atie ya mekai we ya ene obi su timeje ne yonko ba ni nua ba etete no manyame ye na dom ama ne nsaka so hira no nyame hwe so hira na de o te ho obobena se na nanom mom na aye wa bro nanso mpani se enyi obi ne di wusam ma wa betie ebo nzuo abetie no so ofa isam no dodo a se tie bi ebe twan nanso se okofa isam kakra bi di gu nsuo pii mu a na o ka koko abetie so ye ni koko asewo kura di biba yo wafa ana idea yanko mane yantwe mane nwa fi sentro nhye budie bi ekoso e won kranti na nwotwe kan ye beko e hono mo na me fa seda e ma anyumaku a wonom so ya sene titiri abosre clinic abusia amenyi medu ye na mense ne yiem chefa nkyere abosre clinic won e ya aku pressure kwan ye fa so ye de sayade ye madru ye nwapane ye nwa pressure e ye wonsa no wonan ne ye miemia ne se ya ye miemia baby antiri no beka e woni padua no ano no e na opia moja no se entwimfanti no mo
na enwaiwai de adeda ntinu mu nyina mfiri ho na enane no nka nipadua no ho de enye enane mfifiri ni adwonso mesene nko na de aka nso mogya no mfanya adwuma eba se ya baabia na wontimi mogya ntimi ntini ye nta fa adwodwo na wonya yade ewi asemasi wo benten mesisi ye meya nti wonka se no ebia wewie no mogya tene fa ho yi a kasa de awewie nyina befife baabia na awuo nkwa bebam nti de wontimi nante no wonante be kasa mechire mu a kwaya aku pressure fa society na bebre bomode na kokuma se fanchire bra opoku transport estate wo ye won kran ene e wotema frɛ numbers no se de egu afidie suyi na woni doctor eni nkomo Lawson Enterprise nsa papa dwesuo me pa cho ya ko hono mo na kwakwaji nsa bia bi fa kwayo program eye party eye ye eye badin to eye fro eye die na de woni a kirem kwada so hwumase ye ne DVL no ene hwe enimo na kwakwaji wodie ana Lawson Enterprise no akine wo Lawson enura hodo e de aba wudi wani kirem e wo baabi atuntu me bido ne abrofoduro a local mixture the delay man capsule see ene Lawson herbal mixture yi tu ya dia sisi dehu eduro ni nam nti abasobo ya jaja Samba Africa 2021 ya de maye ko pebi etom afama me hwe nasi kuto omo wo ohwem school junction school junction Lawson omo fe ni ago na adwuma yefo ni nyina metwem ho achia wo no mpen no wo mo enhume Sa